Ebusia mama akwa abaka wadwe dwumade ne de bra wo ye wo tetewre ahai ne de ka wadwe dwumade de bra wo dak na kwaya nipa nam so ahai de ne o esense de wase da ye milo na we kura milo no kura nam se we ye taxi milo ti en de ofa chance ba ko na de gu cap mu kura we nsuo we mo milo wo de milk wo no kura sere na ne we ye sere galam se nsuo we ese galam se ehu ene da no pa ye basa taxi am fa ye ka tire pai say kwan fu wenti na driver anka ho hwe so osuro wonim say ka me ye meheme kwadru hotel se hwe ka wutimu ade abedro na ye obo ase kumase obo ase kwan ne fu se de ete ka nam so a wo se so wo ye owo wakwase nu abase wakwase ka nam so a ene asam ketua enu ti ka wadwe ha de free bre wo adwuma ko nan ene ya so ya sra de bre wo fi mesa ba ma me so wo to wo ba anda sa wo ware a ya ma oba ni filu se wa wale wate na nenye ize se busuafo de ma omo de so wo ye adwuma ma oba ni tro so wo ye adwuma de na wo suro bia obi e ba oba hu bia ni ho enye se duro no ena ma ba ma no sabi o apega na momo hawa wo sisi mu nyina atumi yi ni nyina free ho automatic na ma wadwuma de na wo ba adwuma papa bi e ma ho to se ne ma gu ba ma ho prekese ni na ebe ye free o de ama afa enkola ebe ko school fees bo ayede titiri ni obuase adwuma ni ho sike wonya bi ode ko school a wo ko school fun bi a na tese we faili enti yenko springboard ya wo Madina Reach Junction na kwala nya ntete pa na afa ye wie school ni ye pese ye kwa university ni bi ye nya PhD ni bi masters ni bi a ye wini ba distance education ene ye be kwa ye school ni bi no ye adwuma na wo ko school ebe boa wo ye pa na afa wahwe Adom TV e wo phone so se no an se kura wo be bia wo bia betimi 2CTV and no download at www.2ctv.tv ewo mobile phone so na oko anim eno ntina ye de ka wadwendwumade ebrewa na ye nya mrante bia ne ombedi nkomo tetewre ena ye wei wafa ye mfrase na ye fa ka wadwendwumade mra ye frase ba so ye frame Japan yo na we ye kwan ti se de minwa ba me da wase so amakwan ya se me nkyere ma adwen me da wase me be sua adwuma 4 years me boss ne owu part ya wa se be 4 years ni mpanifo be betena so mombo aye ekwan ya se nkura be ginem be ye kwan ne ada amafo twemre bi ne ye kwan ne wa ye hu se pani ba kwa be gina otete hu se nkura na twom ho ana pa odan no ho na odwane ne ye from se nipa sumesi ne ko me na me mbo ni din ba ye mom ye be board timi do mo hu nyina ato be board so abla ese amwa so mo boa yufa wo boa siase o mo boa boys bebele na manye so obi anko school nko an chese wontimi yadwuma ye won sa no dwuma won ma obi betimi asua ti se de boss o upata kire ne aye ne yedi sua dwuma o ra ye o youth bebele ha o musua dwuma free o upate o entimi hu ni se Ghana mpanifo mo ba na se nkura o ho no na se school adwuma ni o bitimi sua dwuma didi ene ye kwan no so ase mo hwe na mo boa obi etwa mpanifo bebele etwa mo ase kota kwane ade ade ntine kwan ase na mutimi mo disi ni isifo abetena so obo ase o mo ntimi ambo ase remo mo hwe na mo boa na mo nye kwan ma ya na isi ade ekon de ade ye hwe se omo so ma ba fiu ni so no ye hwe omo ntimi ayi bia omo a ye ne sa yi omo na be yi omo free so me das papa wa che na dwen efa eye ensema ekoso eye tetere ne obo ase wo fa France ba cha friend Richmond yo ye di nkomo afa eye Ghana eniema hodo ekoso die na baka ho asem ba cha de di kan meda wase meda wase ma cha wati efo nyina se ye kwan de afa ya che chairman ho enye portos chairman ho oh eni na fa kura nkwala na timi de film be fele kwan na sa nkanye kofo ba timi ba na atim tie srama sempanfo mhwe no mo no me no meboa ene mo nye kwan ma ye ye Kumasi road towards Obuasi entrance ho asemi na mekan ye na ya toto ne sa no toto ne sa was in train guide o me ne ye adwuma ena na pai Obuasi na ye we titere ja France aja na efra me wusu ansa yo wusu ye di nkomo Ghana ho nsam ne ye die wuyi kwan ya wo be kakan ho asem niam ahoro efa Ghana ho galamse odi ayo ni nyina betimi akere wadwe afa ho ne madwuna me kire ne se bi me taxi driver ba galamse de menye bi de me de be boa me se kwan be na me so no nyitem bia no me kwa adwuma me ka no so benya asomdwe se de be ya o man ne so nyina ho beto yen so ta to shocks me ta toto spare parts and last week kula me to me ko boka be 6 million kula enye easy
aban ne hwe no maye mmoa na ombo ye ne nso ntiminya emfaso mfiri ye ka na adwuma na ye no eso isa ye bre evise obi okura wa yale obi timi di obi yare fo ambulance nya besin kokumasi wa hwe kwan ya egina ho ikura na emmoa nsemfata ayale fo bebri enam kwan so drivers fo pi so taban no hu ye mobo no meboa yen se de be ya enso no ebenya hoto no yetimi abobla ese me yenko yenim ye ma me nyina gu akura se kakra na ebenya na ese ada kwa ye ka no ye ne hanso ne ato aba yi mu se mo meboa yen e wo kwan so se de bia yenso ye be de ebenya in future bi wo man nim ye nya hwe ye hu hwe so ekosua na makofa kura egu ka nim ubedula abobo na anyina akopapa kosua lo o hwe na se bia papa o ka se sika no kura we den obetimi ate so ana wontua esa wo dove na yoka obetura yoka dinanam sa na monso mo beduru ana se mo beboa yen dia monso mo consider yen na mo fan kodura ban nanim na ban nye moa mate wacha adwen fa ekwan yi ho eja ye fra osen pacho e frame ya olo yo ye ni nkomo fa Ghana ye dwene Ghana ho ye citizens enti wo so kire wadwene me kire ne se na se ekwan na sei ye koto feeling ye ne ye nkola no ye koto feeling be si ebe gu kwan no ho say ye ba be feeling but empanyfo ni bi wo ha mu twam a na ba ku agina ebisa say ho na suma say enye kwan ne so nye cars ni eduru anu ma no o maka ye ne ane why na kan mi ni mpanyin kura na kan na wo nye be ma oyi sini why ya na kan ye friend akroboto akroboto na ebisa me say wa na aso am say pacho an ye ka kire so mba ye kakra enye de enum nsuo osi be ka kire se onsuma ye se enye kwan bia nye on na ma ye kwan se embe ye kwan nti ye mfa ye nkwasi asem afiri ni so nti say woni sika kura de twam kwan ana ofo ne ka no ye de okọ ye nti ye sira aban so onye de o me ye mboa na onye kwan ne ma ye ye da se papa wo mo hawo ene kwan ya wo mo ka ho asemi Ghana na ye dwene ho ye di Ghana ho nkomo economy ho nsem te sai ene galam se nkomo a ye di free SHS ene ade no one kan wadwe ye 2CTV ene afa V Misha ene afa Springboard College ene ye behwe kwan na yetumi Aboama yetumi anya university masters EBA e wo Winneba University e dai fra say pacho frame Kofi ne watemu da obetwen Kofi ye dwene Ghana ho ene economy ho nsensem ye se adwuma na ebeto ne bia mo ya akwadwero ka ho mu nhwem na ada ne mo mpaabo galam se nsem o ekoso kwan ni nyina ye di ho nkomo tena wadwene wo ho pacho kwan ne de ye hwe asai ba ye nkura ya na ejiji sika ene de koto feeling ye de be kwan ba ye sie nsuo de ton de kwan age afri ensem kura nti esre mpanifo se ye bo ma o mehwe no mmua ye no mtimi nya kwan ye de eman ana fensu ye galam sie nsuo ye eno ana nkura ye ne edididi eduto bibia me bigina yi galam sie ena ahwemia from nkura blim abeti sabli me bigina yi nti esre mpanifo se boase de omu fo mani mehwe boase no mu zuntumi mu ankura ne boys no ye ble ekomu kwian e o boase pa kuti esre o ma ye lase ye mansuo ne nsai na emomi sai ye mansuo ne nsai a enkire se ye ndidi enti kwan ba so ne ye behwe betimi aye mana ye yie eja ye fra osen acho friend Mohammed yo kire wadwe ye dwe Ghana ho ene bebu no adwuma ho ye hwe se free SHS mu hu ne de sai ebe se ko ne sai mo kwan ni ade nyina oh me da CP se bo ase ade obi enim se galamse de ban galamse djuma ho a yedi mu kan pi wa de na de me sense aban si nja galamse djuma no enfani na amra fom ni ade nam nim senke nsuo ho djuma ne de se friend say nyuma ne no ma bebre nsuo ne chana fo ne djuma ne de nka no ko mo kan wasem agalamse nsu de nim se free titi na bo ase ade oba no na kakran ye edididi ede se bi omo musu djuma ne ade na komtimi koye kakra na o ma pesika kakra tumbutum de ade abadjuma be ntende esre na na se onye bibi kakra mfa ho mai na de be se nsu ne ade na yembo eno mum ban me no su free wa kwan da sa free nkan mi de nka metima ka se yi party sem no free se NDC MPP o de ndu ende yi fan free baba bia ye Ghana ban na oso aba oso umre na eduru suyi se wa so hwa wo hwe bi na hwe kwan free titi obi anye ya o de ye se wo ba na wo ye to a odin e beda wa akosi ewiye se bi o se manto ama akwa na otimi ye we kura na e be ma me gidie bi o mu ma na se yi musu meka kire me nua bi na bibi se so hu oba e o ye bibi o nti no ye mboa ye se do fudu apa na eden ye pia no nti me kakra metima ka che nti penfo mo hwa o mo ye ho bibi kakra me da se ujira ho a obetetwe na ka e na etwie no ye fra osen
Nana ya your friend Mama at Gaddafi. And I saw you to be Nana ya your how Boise pa Boise de Emsa Bana Yetono. Yatugu. Yatugu kra ya MPCO, ya MCO, president yo. Abatu Boise pa de Sankaya Kano kra pa de anya hankwana uhu. Boise kwa nyina ufa ni nyina from here to Takwa, from here to Kumase. De bia menka enda daw drivers de omo bre. Me ya ka Boise so atwa wani hwa nkwala nketo wo ho school omo ntimi nko. Still be school omo ba makwan bi so betro. Enam se ya galam se ni nti. Nyame se yanka no kora ye de ni hwe ka de aban ne ka no ane yeso yetie no. Nti no se yengu adwuma ne de a yeso so ye hwe se nkora no free education wo ka no. Ba na akwala no busa se wo de ne be hya ase from primary school ansan waduru senior high na wako free education no. Wantima hwe akwala no wo ne nkwala bremu obere no wako senior high no. Nti ye sra ban ne se adwuma wo so wo de be ba no won famra adwuma no so mmade a ene ye galam se no so de Boise de wonja ye nya sa de a ye bewu ade chi e kurapo me gina wo me sorry ye chiriwia kurapo mantima nya hwe amfa nya chiriwia me de kom nko na ye chiriwia nti aban ne de ye galam se de efiri ho de a ene Boise de ye dampan ye wu ye da se ne mo hwe na nsuo no so enye kama ye fra say pa che fra me yishmo ya na wadwen ma me de madwen kire akra me woni say si ano o man mu ayedin ye ka o man mu ayedin no ayedin pa che say Obuasi kuro ne de fitisi ye wo me e ba ha de ma me Obuasi kuro ye kura nkesika wo mpa ne nso ye mpanyifo e di hwammo okotakwa okopristia okonde ka ho a ekuro bi ho a owura wa hu say ye ekuro nie ye yi Obuasi kuro kire wa highway high street pa mi mehu free Kumase ebesen ekotakwa anadun kwaw ma me esiwani ensese ye ka kire enya ahankwa na asai ukọ wanim kakra ekuro no bebre to so a asese me ye adwuma me wie school me graduate me wie o say to senior high school me wie 2013 me nya adwuma nya me resource bibia ye qualified but me nya adwuma nya adwuma akra me ye poultry farm fuzi poultry farm na me ye ye kosu adwuma o so ma me ye kwan ye asase yinti san papa kosu se nkosu ano se adwuma no adwuma e wo ga na hanom pe Obuasi ye ni adwuma ye galamse adwuma na omo ye me nya galamse adwuma na omo so omo ye ma papa no omo ye man se adwuma so omo adwuma so se egu enti me akura no ma se ehunyansa ma se akope obi adwuma akra se ya no so mu be se egu so mo de kwan fo na me fa hin me resource me nya school fa nko me kope ban adwuma so ya me nya bi enti se ade ba de bi na me nye sempi me da se wa chana dwe eja fa wo de to aso na na ye dan wo ka ho Dabi ma to de na ekoma na obagina me so ya wo to atua me to me tia ade o de be manura na me se na be omagina waba yo we na be mamu nyina achi o mani na so o mani nyina achi nye bon me e fra me kuzi bafo me fra ko kere ya dadwin ye na e kru ba ko na ni se Obuasi kwan da we ese nyina me kwa me ya Orange mutam o mu buye bia kufo ba obehu won so to aso bi sisi a na kufo ado aba ona meka won so wo ma empenifo be susu kwan se bridge ni ade o mate sane ye mehu no na de nti ama ekwan no kra no anwea ne mobile free kro mu ba no kro no gota wo se ka ban ye boa no wo ye sini eka sini wo kro ma wo so mo ye gota no koduru kro ma nsu be fuma ba mo ba bi antwe free kro mu ma o se ye kra se de asase no ensu ta na ehu no ide na de mo baba be si bridge no ena bridge ze be sese ka ban o mo be ye kwan aboa o man na e ka o mo bridge o mo ntirim kakra e man sare mi na afi na kufu ado bae no mafo bondi ze wa ba o so bezi o ba bu sumu numpe ye nya hu ze o man no won ye pende ato man no aba so aba o ze nya bo tsema no ye djuma na mum galam se sem so o mo ka no ade a chana fo no ye enoma ekoso nsu akase ese ya o so o man ne ti ase se ya mpa se o man no kufu ado aba o hwe manema nsei o hwe enoma ye manema ko yi na na be manema nsei se ebe chana fo ne ba be se nsu dia se enoma ese Bate and is a mesro Obuasi my ne dadwin ahane de ene manimu ye ya uma greda metwa so na ekwan nto so na ababia ya mra ka bi bus aye me da bus kwa no aye me da se ene ye de ka wadwendwu medie ni na abesie 2CTV ena afa V mesha ena afa obekwa school e was springboard winiba
distance education nyina no so nya ntete nya adesua na atumi aboa na ukura nsane dwuma ukura office adwuma betumi aboa ma ne ma atumi akoso ha ene ye de ka wadwum dwumadie besie na ya abrefo makramo